Miniaba me ma wakaba. Meje osu. Yo na miniaba won ye de. Oh nyame na dum na osu e. Yo nyame adom me so me won ye na miniaba lesbianism eye. Oh. Ye be fa me say eye ala because they akofa saba ni say mbe man mo ma bad. Ebi mu ni so ba say what you say. Nti ye be fa no ma on. Eye ala ye be fa me sa me to me dey eye mami because of the mbe man mo mo ye nti. Oh. Mbe man aye omo ye dan na enema emba ni bi e free say lesbianism one wo nyonko ba e chese be nyankita nwanu mo ye. The akofa saba ni say. Bema wo ho si. You can say, on say broken heart. Nansu nyama broken heart ni nyama. Wo de ka se bia betimi dia church mu fa church mu na ya etiefo no beti ase. Dia bande be fa no sai no ma. Me pese me kon bebre. Me pese o kon bebre. Because aye esuade like oh my God na pese omu nyom na omu femu efutuo. Enti wo kan na obi so fa ne die wo mu. Enti ehu behia se wa bo bibi so say broken heart. Enti broken heart ni sa nyoma ni nyina na emba ni bi ekomo mu free say ye no. Sa na eti because be ma betumi aye wade wo be kwa kokon. So wa say bamba die afa no no. Enhye wo say bia akọ numedu ana akọ yesene so what you say yo na nti na aba ni sa yo na wo fa se be ma nye nti be ma show nti wo komu no na wo jidi se wo komu a eni nsunsu aso oboni bia e ma wo ba na na mba na mudi sa enketa ho no o de bi mi de mi hu ni sa no na unjindi say lesbianism was spiritual backing wo boni bi na mba na mba ma ne mba ma eda. Oh, who besa? You who bunny beer because a blood contact. Are you getting it? And teacher say you be decision say or person ye lesbian or ye. Aye, now whom be? Why would you agro bunny see whom ne how? Whom be ne house? Now, dear, I will see I will see agro bunny. I say no, my feelings. Oh, what ya? Oh, miniaba wakasa ye pa na nse ya ntemu na ebe hu se ye emba yo mienu bi omo soje mu wo Ghana ha na enye usual chese omo ware chese omo nyina ye mba na nunu na ama chese ebebre chira omo adwin se we de benya soso aso bone e wa foforo so na yesi ye ma lesbianism etna omo anyimu ana se ya de se ye botugu kra enye omu born to go ai because enye no bia wo si ye kase na wo si chese ye feelings chese ma wo oba no be ma no mo aba no mo nye afa dia wo si de ma legalize no bakufa do pe onje mu ma ye be fa no sa ekufadu ya jitu mu abefa ne sa enu de obeka se ye so jitu magana fo be enu anu no because ye do so Ghana ha omo mu ye sa de no mu do so awarefo me to me nchire me ka se me ka bruce yo de se si awo si ye wa so se wa ya jitu mu ye ya nje antumu ye chese wo de futuo bi awo bi awo efutuo bi awo bi awo de be ma afufuro bi a se futuo no fatu dwama me de mi wan say enye nti mom kan say mom ye nye bontungu etini awuka say feelings ni nyina enu de ye broken heart bi na ma obi komo ana de sa na beba so ma obi anye mini aba me da sepa na wo mra wenya de amaye mommy me ma wakwa aba na dey Mommy, lesbianism. Enye. Be ma bi oho ni yire. Twa ni twadi om ho se kwate ni kwate di om ho se. A obi wo ho no kwate wo ho no be pempom ama wate ase.
Emma ho ato ho asisi wo so. O say etwa de twa ye de talo so. Kwate ye di turumu. Enye. Mommy say na aka say the access ene ye ne de ye nyan pa. Enyan. Em say wo ho bi ta kire nte nyan pa ebo. Yo nansen eye se Ghana ha nia NCC ebiesi won se ye kasa nyoma na Ghana fo ye condemn pa na so abepie mu se eye asoja fo mba bi omo Ghana ha akwa wari secretly dan so ambo omo epie dwemu masese aye kasa yi questions koso na wo hwesa na ye we ya no mo patch se ye legalize lesbianism na won so wadwen kire wo ho enesen Enye mo njintum. adentia Enye. Mami mamu njitum sen alentia. Oh, be ma bi wo ho no mo ne yire. O pe yire, o ba bi ho ye wo no krampo no. Be ma nsi ni peda. Ento o mo ho. Adento ba se o mo be je tum na oba wa ne be ma ware. Enye eye honhom fin, enye. Mami, o pa kire se honhom bi etai lesbianism echi ana. Enye honhom bi tai echire. Nte hia mpa ebo. Mami, no emfiri ho. Enye meme side enye. Na wo sha honhom be na tumi ta echire. Enye ntiti ye bia anko ye ana entwa ye. Ena mo omunyi omoye ne omope. Ana se honhom se na wo si ka no. Kasetia. Wati ase Bible kasetia nta ya nkasa na ya sori na ye sa na ma no so enye nkwala o ma aba. Sa na ma enye. Enye. O ma fa se be yi na ayi to say abrabo fufuro bi o modeba to sa abra ne de enye kura nto wa maka me nko a wo obeye sa de no mo che o mo nchi wuntum Mom yanchi obi ntum one feelings ane de he say ya ma o feelings a de other tale ho ne be ma o feelings anansa we ne de ne be yo say feelings so mo ye da bi we ni feelings we no Yo, me da sipa na futu be na odi be ma mbebu na omo de nwa koshima na omo da lesbianism mu no ana so bibi a wo hwen de me kakra me wo ka ne say wa wo pese wo do hu koshim no sa de no enye Bible kra ka setia sa de na enye ntimo obi anya na adwen say obeye sa e bia be ma bi wo hokro oni skampo na so pew na wo oba no hwe na so pe na wo kakra kra eye one ne ntena ho sa me to me ho ne de afutu o me de be mo no ayo ahwefo me ma me say lesbianism enye entina modimani edi eche na ye to aso mini aba me ma wo akwaba ye yo na mini aba ho tsen ye wa dum ti me ho ye na so e ya me adom obia ho ye na lesbianism eye me pa cho anya de ye kula enye if it's a Bible cassette anti enye ekwan be so na enye se oba ni oba ehia na che so mo ho ma be ma bi mbu ne kwase anti no ono no che se wa fa ne nyanko ba se ne aka ye romance ye ho na ne enfa no eno na wo se enye no ekwan be so denti na enye kra sanete na so Bible cassette if say oba ne be ma oba ni oba entumi enda mani ye if so ka say ye nda ne yen wo ne yen dole se mpoano ahia ebesi den na oba ne be ma etu oba ni oba etumi ada ombewu adolescent mpano ahia ntinya de eye enye yo na nsentemu enyoma nka enten sisi ewo man mu a esi eye sojafuo mienu bi kire so mo ye mba o makoka bomu se awarefuo ewo man mu a kire se akopie se nkrofo secretly mu video ama ya kese yankasa questions ye busebu some question na asa be pie mu se voter raging wo baby eye mba you abako 11 che se video bi eliki monje no ama ya chioma tumu that means ase ne ye na ekọ se so mo pa che se ye legalizing and ase den senior omusi ye no sometimes yankasa kra ye ti a eboye hu efi se sa de we no Bible tia etia uye kura na ode numia ka oman no emma oman ne krampo enkoso adenti na oba betumi ada ne bema ombesi den kura na omanya atenka bia ma omo ho minti ase em se saade na omo ya eye bodam omo adwen no problem ba ho nti na megidi se omo ya saade no
chese nyakra enya de ye meka se ye pa de na meboa enya de mfaso ade bia ni so mfaso bia ni so kra debi mfaso ni so mfaso bia ni so efise wonu obema da wo be hu so hu asisi hu so afa kurampo no wo besanso enya eba kula efrimu amadachi kula akwala no so beba beboa na oba ni oba de esidan ye na oba ni oba wo betumi enya mfaso bi efrimu nya mfaso de bi enfrimu na okay mi yalie ni oha ko danda pa na beba beda wo so but unji ndi sense omu komu a omu timi maintain omu shape because enye be me bi use shape no ti dan no na we ya fresh ana oh anu ni de mfaso bi ani so efise ye dan a ya de o shape na ebe ko nyame na aka untumi nye se ne awo ya abodma no untumi nye saa enkwa wie ye da nyame na waka ade achi bia ni panyini nti wo ye dan kurampo a wo shape ni nya de abetna ho ye dan a wo bebo abele wa shape na ebe ko nti mfaso de bi ani so mini aba wakasa ye pa na me question to us on say lesbianism no won mu eta echire ana honhom bi ta echire ya de honhom ta echire fi se we nu so wodo hu enya akomu a na ye wuti se the way Messi explain ade ne kra mi hu because wodo hu remu a eye honhom enya honhom a nya de obetumi aye adenti obetumi ahwe onyonkon oba enim se wo ya mefe medwo ede pa na obenya film unya bibia mfa film intimi eye honhom pa na tai sa de na echi yo mini aba nti wo de futuo bi a wo ma obi bia wo hwe yen youth omo hwe yen se wo futuo bi a wo de fa ma obi bia ma yen yo etiefu amutie me medam ase ebom eyade a ejuma we ni mfaso bia eni so sa lesbian de mfaso bia eni so nti de meka che me nuanom ma ene mema omo esisu ni se so wuyin na mo wadwe mu nda ho na bompa yesu frɛ awurade se ɔmma wo ho kafo na saa de we de wo kɔyɛ de a ɛde no mia bɛble wa ble we busuafo wachi manyina ɛbɛfa no mia ni mu nti mesro obi biala se so ene wote yɛnka saa de we enye nti memfa wo ho mfa nhyɛ mu kula yo mini aba me da sepa wakasa ye nyame enhwɛtie fo na ye to aso nsa ka mini aba ma wa hase mini aba ma me ma wakɔ aba oh ya minua yo na mini aba ma lesbianism patwa ya de a enya de kura ya de papa kura woni pa brabo mu if say ya de a nyankopɔn echi kese pa ewo ono ankasa krampo oni nyankopɔn kra ankasa wiase obo ade ochi kese pa ene lesbianism eno na Sodom and Gomorrah estate so omo ya eduru mi bi krampo nyankopɔn soma abofo se nko omo mra no momfa ono nyankopɔn na asem emfa mbre Sodom and Gomorrah omo beto se ne ma no eye wo Sodom and Gomorrah ho no omo beto e ma omo krampo no tumi ne nyame de ade ama omo no ano brase enu ntinu kinka Bible no mu a Bible no ma yete asese abofo no kra tumi bebeka wa asase so esa ade omo beye wa ha nti efika won tu wantumi anko no nyankopɔn chen biem nti lesbianism enye wo kwan biara so enye wo kwan biara so if say lesbianism na ankasa na ye ka na ankasa na eye honhom bia ewo wiase a eye Satan honhom na pamfo a wono mu firi soro baaye no ebi adwuma a Satan so de hye won sa wo ba bebe wa ha ne kire se esoro no tumidi ana nka wo hwehwe won won sa ntumi anka nti wo mo ba ha ne de ekwan bia wo mo befa so a nyame ma wo mo wa ha no wo bewia won do won akọ Satan afa no ekwan bia otumi fa so ne lesbianism no oh okay na ekwan ben so na etimi fa ema obi kwoto saa tibianim ana wonwon bitumi efa saa nipa ni no muma oto lesbianism tibianim okay minu aba wa kan asem so ekwan bebre na efa so no ebi enam broken heart so ena de etoso mienu no so no enamfosem so adamfo bi wo honom a efri ne mofra ase honhom a ebebo wura no baabi wo hom a wo mutumi nya wa mra ye wo ne mu obu ade ogene maame awo so no tumi bi kuta no a enya tumi papa a ohu akora ne hyebra wo de ba na no ohu se hyebra ne ye hyebra papa a otumi esesa sa hyebra no no de honhom a ye frɛ no honhom bi te se lesbianism te frɛ abofra ne mofra se a oba nyina no ohu ni nua ba a saa atenka ne ewo ne mu to obenyi bedu baabi no
efo hu mmaaya a ye ne type so otumi ne be fa danfo nko ade a esan sa honhom na ewura no firi no mofra ase ne ntinu etumi de ne ye sa ade no no correct na ebeye den na wona wo sa wato sa tibia ni mu ye kasei oje ne hu bia enje wato sa tibia ni sa onipa no kasa be na betumi aka cha na futuo be na wo de be ma sa onipa no. Okay, efutu a metumi di ama nipa ne kire say first obehwe Nyankopon akiri kwan. 2 obema nani akọ Bible akenkan ho no beso Nyankopon asem yie na de etoso biemu nso no so asori bia okọ no obeba ode saa asem kwa akoto ne sofo anim na emum nso no upon all this na de bia wo ye wa asase so no se wa hu ade preko epreso ma ye saa ade na na che se obeya ya na ade ne ehye wo meda so edi unya. So the mami brem before we be futuo no me pese wo kan bibi fa sa won na wo say o mo ye involve ne ho bibi kakra bi e ma ye na ya adwen koso se ne be careful ne a ne se ne wai ha me pese wo bobo so kakra de mami na ansa na ya kakra metumi aka fa lesbianism tumi a ede ye sa ade no ye frɛ no marine spirit. Marine spirit ne ye honhom bi a ne hu ye hu yie nese no mienu kwaso mienu ba form na tekrema ne dem na moja enam ho na de wo sitie no so oba wo so physical na hunu one on one a de opeso no onye no onfa na nye enti at times no otumi dan no ho obi a wonim no e wo da yesum otumi no bebeda ena at times nso no otumi fa wadanfo so obebowro wadanfo mu a ebetumi aba so obetumi no wadanfo bia nante a e bia na hu no otebia mu sa one day bi no bekọ ne nchen no efe obose no start benben no ososo mu ebia na hontumi sa da feze ni de ebia betumi e wadwen se wo mpesa na emum de etoso biem no obekoso akosise because atumi no opewa wa ba Satan chendi no obekoso apreso no one day bi do obu wan se wa weke no wanyan. You made that sepana before I bet to a football, no, so me person me busa say lesbianism no akoba say Ghana for ne mu bi a video eba out yes soldier for me no mo yemba o ma wari secretly ma we anye secret epie emu na uko voter agent so a ya chimba you abako 11 atum because of this lesbianism na sa a soldier for ne yom ye no mo pa kire say lesbianism no e sanka ya jitum and say ya dia ye de say ye mpega na for ye mpe na wujitum say lesbian they say legalizing na say ye jitum sa. Oh I am wakasa dia meka no say Ghana any kwan say legalizing if you say lesbianism ya de be Nyankopon achiwade onipa bia so obey wadwen say obey ya de Nyankopon achiwade no Nyankopon no otwe ne ho firi wo ho odo ne ma na emom no say oye wadwen say wodu hu wura sa atibia we mu a boni bia ye boni de mum so wodu hu wura lesbianism mu a e yade ye bon e Nyankopon achiwade kese pa if say nam sa lesbianism suntinu Sodom and Gomorrah eseye enintinu eni kwan se Ghana akọ legalize sa ade no e wa hanamo. Yo me da sena wo de we futuo bi a wo na wo kana wato aso amayen wona wato no ene wona wo hwe yin sesi a che se bibi twetwe omo de omakomu no fa we futuo e ma omo mame fefe sa minu aba e futuo kakra me wa me de be ma minu anom omo wa abonten ene me ma me no efise e futuo na enko ma mpanifo nko a na enko ma enkwala nko a because lesbianism no oba mofra tumi kom ena mpanifo nso tumi ye de ekom so ya baba wa wasi so ewo abrabo mu a na se enkan no na se unnim a ene de ya wutie mienu wahu efise lesbianism nya ade ya ade papa e ya ade a Satan e de twi nipadom bebre e de ko Satan kingdom e di senka menu ya ba wutie mi senka wani beba ho so a na ko wahwehwe Onyankopon akiri kwan a enka ebeboa me ne umienu nyina eno na mada nyina no se mete sa nyama wa na makoma entom yem efrise enya ade ya ade papa efso Onyankopon so reba okuta na katua won nsem odi bro bibia se ne nnwumate nti enai no se anya adwuma bi ye Nyankopon adwuma na wo ye ana se anya adwuma papa bi ebeso Nyankopon ani nemum na se koye adwuma bi eso Satan ani dia na menu ya ba sakra Onyankopon eba se sanwadwene if you say lesbianism do be ko se yemu
ebetumi akọ bi kyerɛ sɛ excuse me to say ɛnyɛ sɛ me maame ɛne me papa mu anim na merekasa sɛ ɔbɛma wo nua baabi de ne nsa ɛbɛhyehyɛ ɔbaa bi a ɛnsɛ sɛ ɔde bɛhyehyɛ ano ɔno bɛyɛ nneɛma bi a ɛnsɛ ne mfata na later on no so Onyankopɔn kaa sɛ ɔbɛka ɔbarima ne ɔbaa abom ɔso ɔbarima bɛfiri ne na ne n'agya fie na ɔbaa nso afiri ne na ɛne n'agya fie na ɔma ba bɛka abom ayɛ honam baako wei ne adeɛ a Onyankopɔn de ma ne mma na ɔde ma wiase afa na nyina ɛda wɔ ma onipa biara na sɛ wobɛkwatiri afiri saa asɛm wei ho a na bɛkɔ akɔyɛ lesbianism a me nua dɔfoɔ sakra wadwene na hwehwɛ Yesu akyiri kwan abɛn na yɛka sɛ ɛbɛbom no ana wiase ne yɛka sɛ ɛbɛsɛe no ɛnyɛ sɛ yɛtwe over 1,000 years na mmom ada ɔbɛka ho nsa gu bo na ɔbɛwuo no daa de na ankasa wiase sɛ na aba ama wo na sɛ ɔkɔto Nyankopɔn wɔ hɔ no mu a atembuo bɛ na ade kɔ akɔbu na sɛ ɔkɔ na Awurade busa sɛ me ba emra wo wiase adwuma bɛ na wo ya wo se na me lesbianism timi nua wo hwɛ me no busa ho sɛ wokɔka saa asɛm wei wɔ hɔ sɛ na lesbianism na me wɔ ɛhe fa na wo bɛkɔ yɛnyɛ yɛhwɛ ɔsoro ahema mu kwan ne yakɔ twɔdɔfoɔ me nua no me papa no me maame no me nua ba obusa fa lesbianism na emom gayfoɔ nso hyɛ baabi sɛ wo saa te bia no mu nso ahwɛ wo ho yie na Onyankopɔn reba sesa me da se pa wakasa ye nyame nso onhira wo bebre me da se